Atiefoɔ ya mama kwaba na yemfa mo NYANSAPO kasamfoni so ene ya baba bepimu ewo menhia efikesi ma nyasem keto akra nene semohwa na kyese ye maame ye nana ya de nyina Asante hima nana Konadu ya doma wotoso miensa ni mfinhia num a yede ni si akonya so mfinhia mpemi enu dinsia no ene na yese ye mfinhia num pepepe ne no ho fa ena ya sha asa ye hie ene kwasie ye de na yese eye soma ye de na ase chinchinchi de mo twedi amponte kwa fama wata mu kwanchi tunsu no bo wi na daroma sa wahwe Asante hima so ene ahemfo aba na emoma ahemma no ena wonma ba pa enya asem ketwa ye ku yanim na bomoden na subscribe na share na like na je wadwen kire fato mai NYANSAPO yisane ne badwemba ye kono no ye hwe Asante hima ye behwa na afia kobi se wampem otoso na ase odi kan ye woto ananom akura no ena yede na Konadu ya dom otoso miensen eba ya oba ebedi ade mfinhia mpem mienu ene edu ensian me se de medical aka no mfinhia num pepepe enia ye hye ho fa obene mbosumi mu ni de etoso nsia yi ede ekokosi ni de etoso du nsia de enya senketwa kra e wa Asanteman tem ene menhia nene se wo hwa edom a etwa ehia ha Asante hima wote adwamu na wodadan ho na hwe modwafo ya ye ka no dwafo na se ehu ma baabi a won mo te Asante hima anim sesie ya mo hwe ya won mo him won mo nsa won mo kobe ya won ne modwafo na Asante hima piepe won mo mu di animu ye ho adwomtofo bebre Radan na Hamilton Glorious of Daughters Jesus won mo so e wa hanom a asofo eninti ne gudama won mo ba no ma ba beboa na ne se wahwa sese mpaebo na ekoso a ye de ma Asante hima na Konadu ya dom se otwedi ampo won koso na aja won to ne nkwa enem emfa emazan se edin Konadu na nkasa no abakwasem kakra efa ho echirima Konadu a wodi kan a obedi akonya no odi mfinhia no aduanan baako ena Konadu a otoso mienu a obedi akonya no edi mfinhia no aduonu enwotwe ye toso miensa na abeya wotwe mfinhia no mti na won se asofo okudam ebebo mpaye no so twedi ampon se omwa se ne ebeya nana Konadu ya dom otoso miensa yi wono so bedi na akonya no no amme ansa na obeto nsa afe na otonsa ede afre no yenhwe na yenko yenim na ntentem so a yenhwe aba hema won ma ba ansa na neyi nana Konadu ya dom waba ewa Asanteman tem hanmo no nana nyako kusi amwa bedi mfinhia aduonu nso 27 years nana nketia intima bedi obedi 18 years dunwotwe nana akuya friye bedi 28 years aduonu nwotwe nana Konadu ya dom odi kan bedi 41 years aduanan baako nana akosua adoma bedi mfinhia edu 10 years nana amasewa bedi mfinhia nkono 9 years nana ya dufie bedi mfinhia nwotwe 8 years nana efia sapo bedi mfinhia aduonu baako 21 years nana efia kobi odi kan bedi mfinhia no aduonu miensa 23 years ena nana ya echa bedi mfinhia no aduasanso 37 years afena nana Konadu ya motoso mienu so bedi 28 years ena nana amasewa nyako ebedi 32 years ansana nana efia kobi sewa mpem ebedi 39 years a woko ya nana Konadu abe ene nyame eja ena eba ene sunsun kunkun amen Be
ono so da radiase eti ye nyina ye peda ye nsam kosro na ye da radiase na ye nyina me aye come on a one a two three we go come on Odi kan do ye no man no ba ji yetu mu no enhira mu amen Oyakopon ba odo ye no ade onu amoja ahohoro ye bo ne enhira mu amen Oyakopon kronkron ode ni do hye akoma mu enhira mu amen Ejarefo ohwa na chese cake a edi bedi mu dwuma na Lady Julia na ne di animu a wo boa ye e ma Asante ma wo mu so mu a wo mu twa mu kama asofo Woodama wono ebaye adontofo anything edwetwe wura wono dwumto ebedi akire aba ahema no ma wono de omnimdie ebeta akire ene se ohwa ahema na wono mafade ne efe keke obia lazy ena je se egusura de edi mu akotene wo wo mfom wono eye ntoma ayaya yede na nakwadu yadom imfoni ede yatoma Asanteman no ene no mu fra na se no mu de lazy eguso mo ba mu du kufita saa medie ye wie dwumadie na ase ede be ma wo twedi ampo asofo abompa ye wi a Nana Konadu yadom wotoso miensa wode nani chirim ewufukesie ma ebodon ko pepepe mpanyifo besa ba besi nkonwa biem ehonom no ne enya ne nte se akyede awodo a mpanyifo eninti na edwetwe radofo de ba ye no no na afi wonom eba beda ne di ewo honom nyansapo yem katamoni ewo ho nyansapo yem moso ensi wo ho ehye mobo se donko no ye besa ne mo hye biem na de bekoso wa ha bia no no yede eno nso ede abremo ewie na ha ena yede wienu esi na yatwen na donko ya se abomoden na subscribe na share na like efamaye abre wa atwen yemu se wahu opanyi bi odiantenten so a ese ohuja wo ma baba ya Alan Kojo Chematin ene ono so ba wase kwan dada se eja aban dwumadi ntino wontimi ma awia donko na kyede wonde wadi ka present dada ntino se awia no no ye ne Alan ntimi ne ahia bi nti eno so na ha Alan na mfoni ni bae no tepaman hene no wabetwam sisi a no a wokọ no ha woni tepaman hene ene Alan Kojo Chematin ena wo mu gina won ma wonu eyi mfumini ekakra no enya asem keto akra e wono Asante hene no se uhu se wo kosi naja uhu se ade na aye ne se ehina no esokwabrane na edi animu a se Asante hene ena chese wo bayi ebi ebraso ene Asante hene so afade no na edemson ko eye nwra kra ne de ni enye lesi ne mom eye nwra fita fini ke bia enimu ena Asante hene ofra ya odi ebeta ne maami echi yaka kire mu se amamre mu die ne maami ene nana kwadu yadom prekope ne mumu no abode ejihie mu oyi ne nua prekope a se echimie bia eni ho a nana kwadu yadom ni wono ne nana afia kubi sewa ampema na odi kan ya oto anana no wonsia na okura ne maami pa no nana oye ne banso epanyini ene nenyi odane to ya adedie no ababa beto ne naso e ma remfi se ono ankasa no de kwadu yadom idin a dodo na de frɛ no ye Konadu panni sentime se na wo ye fia kobi se wa ampem ne ba epanni nti dodo idin a na wo de frɛ ne Konadu panni ansa na akonya to na owura nkonya dem a ikonya saa idin na Konadu ya nti ono no wo de ne din enama kese shebre enye asempetro nti egidi se baako odi ka bedi mfinchi aduanan baako na de otoso mienu bedi mfinchi aduonu motwe de otoso miensa no obedi ame na watra wo ma omudi kan ewo n'anim ye de mbesi wa hanom na yakọ na ewia donko ya sehia medin ene abusua pani owusu tumi
Ayofo yensa ema mu nyina akwa babiem yasa enemu ediesie biem nyansapo isane ne badwemba wadaroma subscribe na share na like na efama eneja wadwenkyere yaka kire mo se awiabremu no yawie otwedi amponsom no awiabremu no Asanteman ene Asantehene besa betena se na afi dwumadie no yatoa so efa ye drede akyede adofo no de baaye no ene omo eba beda na di na akono eni kakeke ene se omu na ba ahema na we eye bantema hene no bantema hene ena wotiwe esuo nwunu hene enso ena wono nso ene wono ne de na ayikenti kakra ahosuo ne de demu wono nso ena mprimprin yi letwa bayi ahemfo no ebae na enso won ma ne sede ahema ne ba se ne de eye mada atese echinye bia eni hu nti aba ahema afo no mo Asanteman ntam ani ntwodo ene ne ntwada so no nso afa won ho yie na won mo akyere se won mo hema a wodi won mani ene ehye ne fa adamma se hene no nso ba ye no a enye asem ketoa no ti ene wo hwa aba ahemman won mo afade a ekon ehwene abasa chese duku ene won ma fom ho yie papa won mo nsa ne ema egugu mpeti ehye won mo ene ahwene egugu won mo nsa ene de deda won mo komu ofiti a obi nkyerewo ene obi nka nkyerewo se we aye Asante ahema ena won mo abo ade mu akono yie ene won mo akyere amamre ne amane a enya se so we aye mampon hene ena na osebunsu ena otutu tataya ono so ebe dwumadie nasem ene dwumadie ne enya asem keto akra ni mum eye ma eda enti no se we hu mema ne bebra ema nyo nwanwa sanse eye Asanteman ena ehye ya enya asem keto dumja adwumaku Asanteman ntam mpanni we ye Simon se mensa Asanteman ntam soafo onumnyamfo ono nso eno no a waba bia wono nso eba beta akiri ewo hono we eye mamsehene se wohwe abakwasem ne amamre mu a woda memu bema ba akopa woda memu na nitumi ne ma na ekwa wono nso timiti na utie mu bi wono utwa ede baaye na nti ene aye mada yi na ehun ha enye nwanwa aba ahema na wono mayiwo muti na ene ade ba ako a eda nso ewa ahema yi mu eye won ma fade no won mu duku no entoma ne lace ena yetu aguso ena dodo na yenana efi enana Konadu ya domo toso miensen yi ne ntoma ya ne mfonyi demo pampon hene no ena osebunsu da sebre no aba beji na konya ewo na waba betanse mari mfisa Asanteman no se bibisi na Asantehene ni ho a won wo hwe achi ehwefo se aguna hema ena eba no se wohwe won mo ba na dom edi wo mo che wo mafade na edem so nko sanye se ne fufu na ye ya ka bo so no nko a wodem se wohwe asese dwa no a edem a edi kire ni ho se aguna hema ena che se waba betena se na afei na berema na nkasa berema ba danso na afo mine ti pe so da yepa wo simpitim prim osu abrobo dunsu na se abrefo wada no kwantimpo mu sanso se amansan nyina otwe wo ye bema nso yi nufuta braba amansan nyina enum ano a enya asem ketwa hwan na ye kan yi ye ka otumfo wo sei tutu a wotoso mienu a wote abenwa so na odi Asanteman so on na hini etretre ayesa aboa kware bise ma wotu a nsem mujebum ono eno no oyo kware a ompie basabasa afibia no ehunu ba akope anoma bi se wo che no ne ntakre hunu ono eno wayi ni ti a afei awiabre na adura woba na afei wode na nim nyam ade aba beta ne maame achi ama ne mfinhie nnum yi no eye de ehya ase kra na ye de ahya ase akọ ejiri se bedu mfinhie du no na waye kukuru aye kakra ama na henie ne se de etretre na eheta se krisi a yehwie ade agu fomo no atretre akodu wo myan ni wiase afa na nyina enya asem kotwa e ma remfi se ye ka ahene emu oduro ahene etumi ta akira wiase untumi nka na wunyi Asantehene emfa ne mfrim the great empire Ashanti empire sana English boni wo frɛ ne a enya asem kotwa
abaji e hunse ni abaji e hunse kire ne na ya kire se yinimde enti anytime me bribe no yesi domani sande oso ntakrache eno no sante hini waba waba betena se a eno so enye asemkoto a ye to aso na ye de amamo ewo ehono be ma no ha fina mfimini no camera no etini etwa ne yie de na abeto so enti wono nie madoafo no hu ni se maba bi seye maba woso no won ma yiwo no muti sei na won ma to santene besi du wa hanom wo mu dikan no mo ba enfonyini ba kope e na wokọ baabi na hu na se wonimu a wo si etwa kire wo yi twa kire wo de se e santene ma na eba amamre ni abakwasem mu no sante ha no ana Ghana ha eni wiase no nya hu bi saa wo baabi ada ka sante hema anko a wonu piese ni wo ba ye wo mmaba wa wonu di anim di ade frɛ wo mo ene madoafo afi na wo ba nan kasa dunsina osoe abrefo afi ena ono ankasa wayi ni ti a wo ba ena ye gene tata na ye de me ba na wa bagina kono o ma ahenie ye fe o ma ahenie ye akono so hwe dancing kan ye twa no na hwe ni kente eguso na hwe na ho ase de akyekyere na se na wotu kente ne de eguso a edi atena se ade ba ko ende edi ewo sante man ne na fade ni mu eya sante ahosuo no eno na edi akotene wo a wunima sante ahosuo no uhu na fade ya enhye danye nwanwa sanse sante ahosuo no eya habamono a ejina hode ma ye nkwaye bebu na etwa ye ho ahia afeye yedo akokọ srade ejina ho ade masika kokwa ye teso ewo Asanteman tema we hia hene na yetwa na basiesie ya ye ka ho asemo ye de akire mu ena afi adanma se hene wono nso enie ono ena ne ntoma ne sanu ma bi ena edemu ene aye ngwanwa ya sofo nyina ye di asa kiteni bi no de mo hwe kakra Ebra yedwe na ye kan ya kire ahaban mono no ne ya kire good no ye sika kokko ene ya kire kada na eyituntum no ahoso eyituntum no black eno so gina ho ma Asante sede ye nipa no se ne sitie no eno no nti ena Asante ma afade de adre de entia ena tese wono ba aba abema Asante ma trinkwa any money yo nti wajontofo no se money yo no eno mbeba mema no ena edu so bantama hene ena ebayi onu di so a wo ba wono na afi na wadru yi bantama hene de ye ka Asante abakwasem a mo amunim ni dibre e wa hanoma oye sahene a enya semto waba
wa baba bechia se ko dansa ko to nsem akochia ne bema tumfu si tutu nya asempetwa we lady Julia nankasa Asante hene tumfu si tutu ono nkasa ne twetwe mutwo afi na wono so abagina igwa akono yi enye ne wono so afa ne ho papa efe akono te hu na wo so bo bani hu na no hu se ampa oni mamamre na wote amane no nim hu entoto ye nso Asante hima no ene maame ye hima ne ho aye fe yi papa da bia ne ho afe na ene de watum ntene wei eye Simon ose mensa Asanteman tem so afo wono eno so akochia enye asem ko 20 egu so a amanyofo na omo ba ye ni bie ene atitiru ani ntini atwetwuru na omo ba ye no afina wono eje nchia se wahwa amoduafo no ene te we aposi Asanteman tem a panyufo ni bi eno no nye asantefo nkwa na Ghanafo nkwa na ase nye abrofo no so baabi abrofo no so baabi wabayi ni mu bi a wo hye detwa awie mu hyen se wo ba no abehwe we ni nkwa keke na wasa akonti abrofo ni bi ena kyese wono nso aba wono be chie ya enye asem kitwe bonimu ase si uko roma yedi roma ohwe kinta abroni ba ko akere wodi kinte ni bi ade agu ne kon ho abonimu ase me kai na anu ne ya akosibe na abroni ba ko bo hu se obi ero ne mpaboa no na wono nso ahoro ne mpaboa eye ne fekeke wono nso akodim ena wabonimu ase broni wawie ko de adu si daughters of glorious Jesus wono ena wono nso esanso a wonso mafade wonde de bia wonu pia wono ma ye center for mafade kama Diana Hamilton wono nso eno no oba pa Christi ma refi se ne ya haye weye ne ban no wono wa ha wono ma be display papa oba pa Christi no eno wono nso afuna fade a waba abeche nti adwontofo na eba ye ne bi no ena kyese wono ma beche a wono mo kwa ya ka de edidi so aya na aye nkranhye eye nunyamhye eye ahohoaho a se opemso ene ne maame ebetena fa akoseyi na obenya akwanya na wotimi aduru wo manim abomu ase aposifo no mo so aba enti se wo hwa kakra ewu mu a menkyire mu ni se wo hwe ohema ho a ye wo aposifo wo ho iwudum je adwumakuo no wo ho ye wo asrafo nso kra wo ho nanso no de etie ne se ohema ho no bema posi ni ntimi nko emedum ja ntimi nya adwuma wo ti wo mo ya bambo adwumakuo na wo ho no die emma no ne di mu akotene wo ho no afina Asanteman tem so afo Simon o se mensa ono oba no abekasa na ja achede a wo de bre Asanteman wada ne di mu ntie bi enti na chese eno no achede a adofo no de ba ye nyina na we de di kan ya mohwe ye yewra Simon o se mensa wono ena nwisi broni bekasa wo present ne de wode ne de kire idwanum no wode akire Santehene ene Santehene mamumu a wode sa achede bre no ene wo mo maka nyina mbeto ato aso na afi bia ena achede ne doso bi ye nuane ebi ye nwan ene enwan petu adua tentena kasie fufuo efini kan wa bi anim bode abode banchi kodu menken pe ene mehu kaku na ni kaku omode bre Asanteman edam sonko tim se kaku we de nkan nsu na mehumre mehu nyadoa rerenom ene anam de ya hoyi a chese ni nyina bia wo mbe display e wo hono That's number 2. My mother should have it here.
Except my mouth, so every I have a chill to pull. So dinner if you want, buy a jump out with you. Jump out with you. And so, as you know, the buyer or her, one out of blue, the snap, turn to, I don't know the two one. Send them power. Come on, that's it. It's a moment when I got to go into a body. Control's got to take it once on their back. The same. Odu fajami mobeti amana to tunfo ne na Asanteman se o me haria no ana de she me mama ana gina hai am se fenu ni ana na Asanteman ya ko poni na ram sama fo de betia claudia ma bina so na Sena Asante ma preview ma yeti hwere sa ya de she me mama e be gina ha yekita tower hodo bedsheets face towels when you have bujede night gowns bedsheets duvet and the bed spread then you buy this is them kama e baba ma na Asanteman ana boemo ade esuka ho ye de ba ya baba na Asanteman atimba so tra ha fienu ya de she me mama ye de ta de Chama no na ma do ya ma no le wona do mu dina snap pentu yensa eye bako tos dinde wada me bu eye nyadoa na krantie na gre de bachi eye de bayre the body, I don't know what I'm I put us in a console about the 9 months of football, my dear. The other now, I will go. My man didn't come. I will go. Can I say now? They are back. I don't know. Carrots. Then the Bible will go in. Or never soon. I don't know about 2 park, once in the park. I don't want to food in our dog. I say, myself, I want to buy. What are we good and 2 for the woman? And then they are passing to buy. Say, we don't say, never hold on. I'm not at all going to see the fair fellow. I don't do a year, none of our honor. You're not a year silver chance outdoor, double, and tomorrow, Wadoma, a snap, pencil, and out of a group, we are about to do. Sema huko na wadau mbuna ima utina ni na wa utu fada roba ende kwa siku hai wadau mbu enda ode da ono ni na de be da ima yi wadau mbu da nya hine omudu apa utwedia wadau mbu omudu sina mepa ede ma wadau mbu na Asante hima no tumfo sebe ya wadau mbu dem da jina wadau ma
because I have also planned to be the summer. All do I say, I'm a two for the massive, Papa. I know two for the massive Papa. By the Montuma, and then Sahodo, a mobile dear, a woman can be Madama, a man can be and carrot in the animal holding out to Tumri. Love your market among Opraka said, Yamotendi, Samo, Gugute, and now I don't be good, I can't win like a crew. I do more fish, Samo, and crew. I don't be good, Omina, Sidney Padmanaima, I don't be good. Tilapia, I do. Adama, Ujedi, Sazidi, Adama, Mama, the body Babet, Sumno, Adre, I want to Adama, this way. Adama Brew, Jimpa, Adina Pa, Adama Brew, Yamunam, and Chile, that's it. Almost 9 months for the Massy, or the Massy. I don't see. Who comes to the and never to the children. I might two cannon. Or 2 for the 9 months, and as a papa. We do many more than a couple of them. So I made this year one. And tomorrow, way and then South way. You have the one I might think on. 249 months. I just him was in no near. Cousin, then I made this year one. Granny some who is up into. The buyer was if you just saw no deba. The tomato, the sardine, the geisha, Arma Canisca, million. I said, John Paul, million you know, Canisca, million you know. John Paul, Chipia, ethics. But the man I imagine when they go. When it's about to be, whiskey, soda, Rama, John Paul, Chipia. Say, Omukra million of your Caniscano, don't the man I imagine. I am Paso, Oguamadia. I am a champion, until the and now, what has happened to you? I am so good. Race course,
For Sawsha, Ubia, or Baya, and Chedi was what the bar, buy him, mamma, and your four, one more could crack, you think of one man who was so buy, you know, woman, the woman, dear baby, a fee, Monsa Madra, Fona, Asoria, one more Asante, one more called Naya say, you may dear no, a baby, ya, and a sa. Santa Hema was so dear, a man musso, I can say within any chim, Elfikisimu, on a wood to a water tie, a quiet bonner, a bambano, intinona ashafo. Aha, ena yedemu ebesi. Medini abusua pani owusu adum. Bo modern na subscribe, na share, na like, na eja wadwen kire fa man. E ma rev say fisa me kosi bosumi de to so dunsi ande. De be koso bia no. Ye de bebrem. Ye ma mo.
There's a refo Asanteman aman musu ya afi na Asantehene won so asori a waman musu a wo chiachia adofo a won eba na yese wonani achi mu ese dwumadi na yede eba awiya no a eno so enye asem ketwa ewo ehono mu enu ntino na yese enye asem ketwa ene bosumi ne da na etoso ensia ewo menhia a himbobo ano hanomo fie a chese Asanteman ni fie etoso num no afen di kan na nen wono aha ena yedemu babesie na afi yatoa so debi bosumi ne de etoso kosia dunsia de ye bekoso bia fa Asantehema na wodi daye enya de befra boni ye nkatama so ye betwa ne homfoni na ye de abrem mesrew bomoden na subscribe share na like na fato efama se de bia ye na ya hye mobo no fi champion mienu aduonu mienu ye mfa enema eni agoro midin eni abusua pani owusu Julie ye dem besia no ya to ase mammo ene hwe